Wadaroma Obano only not na in fear do saying. I'm not 10 years. But you're not in fear do saying. But what 10 years? 10 years. Yeah. Only now. I'm in an hour. Wow. Oba na bema. But Oba. Wow. I know you ba de ne Oba no ho be fe pa. Oba se no mami. Oh, ne papa de. Sa, o se do papa. Mate. Na no Oba ha ne me bedi enkomo bi se oyire ne wadi nkomo bi se osofo bi oyire ne kwa asore ewo mu no. Ono oyire nada. Wadaroma asam no etesen eba ne sen o start asore nda ben tan ben no ka kire wo. Ka kire be 2 years ni de. Afan say 2 years. O ka kire wo na so kwa asore no. Okwa asore ne de tama date ne na me refer kaka ba na record date ni nyina aguo. O ka kire me say COVID-19 tam na okwo. Yeah, then time no kana na me ni ha. Okay. COVID ni mo me ko eduma wakra. Okay. It's COVID ni try no. Ende na me buy. Okay. Ba dia na ka say start answer na COVID no cry buy. Buy me hu. The one that started answer na COVID so oba no so okwa asoro no COVID time. Yeah, okoya answer na COVID ne ba dia na start ne dia start from COVID no. Me ba o say ade no omo sofo ne ba start sa ade no. Start answer na COVID ne ba. Na me gasa oyire ba ha no se COVID time no na o sha se COVID we na start ne de me hu ni answer na COVID ne ba ade no mo se ade na se ne de COVID ne ba wie answer no mo se tra ade na se. Omo hye de ase. Omo one ne be din kinta won ne de COVID ne ba wie answer no o start se one ne be ye sa ade no. So one ne be twempana no. One ne be twempana no. Ba omo keka na o ha the wife no. Ene ne de ho ne de e ba answer na COVID ne ba. Anata say udi kan hu signs and symptoms bi. Yes, I'm going to all class or no country in this house or ba. Yes. At the end of who ye? First one. Na I say okwa asore na enwumre bia no. Then na me tie sufufu. Am tie adomako. Enti me tie adomako no so tie abisim. Enti me ba na nchen a na me ne di nkomo a na I say oni ni obi chate. Chate ni mu ho no. Ana me hu say oni sofo no yes and ma me hu say sofo ni din ni da so ne picture da so. Ana me ko hu yin. Ana me ko to no sofo peni bi enim. Say no ko say na ekọ. We ne chat na wo ni nyina ni. Ana sofo peni ni efre sofo no. O fre ne ka te o bisa na o ka te say ye no kore. Na kora bi na ko ye fa ade no. O si na kwada bi na koye saade na kwada no na oyire ne chat. One ne ye chat no. Ndi enyo no osofo na. Nti enyo no osofo no. Na nimfoni na DP na nimfoni no so da so. Nimfoni so da so. Okay. Ana ye de. Na no sofo peni no eye nkata so momu aso ani twa so. Nti ewo mu na metui enam lady ni nti me tu betena abisim. Nti me tu betena abisim no. Ana me hu say ade ne start e bobo nti o san so ne sofo ne da na me hu ene de ene me hu ne kre me hu me betna abisim offense abisim careful no so me hu so we free sofo ne kai ni anajo aya o yire na natna enfie du no esi free sofo ne kai manajo sofo ne kai ni nti o si no na me ye de me sorry ye me ye de me san ba fi to me ba fi no na me lucky gate na me bisa nso okọ hin nsema okeka na mfa kwan na me nim di one sofo ne sa ye kululu bi na so ode phone blame na me ne sofo ne kasa na sofo ne say osia no wo abisim kwan no so no nam kwan no so no bisa I say nsema oka no me hu ze na etoro nkwa na me twa so na that very time na hu se oti sofo ne ka mu anadwo no wa approach wo yire no libisa no wanka
me bisa na wanka ba me am to me timi say bibi koso ama esan ba biem me san hu the same thing ama den to kwantokwa bi bai ama tete me ni abaya ni ntem ama ne papa abaya ne de ne papa ni Ghana ha ne ba man to kwana ba ye bi o me koye me over me ko ba bi nti me ba no na me fa adwuma mu nti me fa adwuma na me frɛ no nti me frɛ no na me ni di nkomo bi na me twa so nti sɛ me ne ba me ba fie no na me ka kyerɛ sɛ sia no be bi adu no ase sɛ me ko hu ne busuafo no na me ne papa kora akasa odo no so na matoto no nyama nyina me ba yɛ no ho ade nti sɛ wo ka kyerɛ ne sɛ wo ba yɛ no ho ade sɛ wo ka kyerɛ sɔfo no nti wo ka kyerɛ sɔfo na wa weke na ade na sɛ see that means ade na sika na me de ba yɛ no ho ade na ade ni nyina ahwere me na agba apete nti me ba fie no do odo no ma me mfa nsan bia ana me ni abaya no be hia wo junction so bebia me hu na e wo ye junction so na ba bi wo na ye kwetena ho one me brother ni ye nyina kwetena ho ana ye kan ware no ho asem nti ni ye hihye date ayede ni nyina ayede ebetum nti me nim die ye ade bia beba bia no na nyankopon so pese ade ni daadi me nim die ye no ma me de akọ kama no nti me de nsan kama no me ba fie no ne ne mienu nya na ba fie no kora gya me o gya me abonton na me ne obi so e kasa nti me be wura dan mu na me hu so ne sofo no e de ye tat wo fon so on na de ntokwa na start the same number na uhu ye na the same number na biem ama me ama the same number na biem nti me hu no na say voice message ne record o ma ye no na no odene na de ne wo na me ko na no odene nti ho na de ntokwa na start nti efiri ho na say sana me no me hu hwe biem ade a me hu ane so o se mabo no nti ahoma chen na me kan say mabo de o de me serew fa che me sana odo no ma plan ne bibibia so fa na plan ne bibibia to ho deda nti ade chen na me frɛ me maare na me maame ne abaya ne kasa abaya so anti ase no ko so fo no nti o ko so fo no na so fo no so ma say o mo ko fa police fo no betting because of say mabo abaya no me nim bi afede e ho no o ma meteme na mto nti me to no na me ye de me frɛ ne papa say ne bu afu me te mabo ne ba nti say odo na abaya ne de wono ne sofo abaya ne papa o de ne no ma akoma sofo no ama I say wetim sofo na wetim abaya ne papa bi no say di no me nim fa me frɛ papa ne mfa papa ne tumi o te kana adwen kyerɛ mo fon so te man kasa na wase no mase no tie wo mu ana o se me nkopɛ mpanyimfo mla na me nkopɛ mpanyimfo man bi o ye contractor ye fa ni tizo en de metime bondi ana me frɛ boga bi ofi Denmark ne bai mo mo nyina be gigina asem no tie ni patre ne ye kwa asori fie ho sofo no ho e wona asori fie ne ye kwa kan asem no sofo no so ntia ase ono ne abaiwa no ona ahwa abaiwa na abaiwa na ye kama and wo kama mpanyimfo ne te so na ahwa abaiwa na abaiwa na ye kama on tia ase ma me mbe fa abaiwa no onim di wo ye nti ho no na ma boga ne hu se asema me de me ye nyina no kore nti that means oni abaiwa na da nti no ye sa no nti ye pre mu a no me se sa de and that means me mpa so for ne chaw so se me didi na tama me mpa na chaw na me won ma me bu nkutojo o so for nanim ara wo didi so for na tem say yes na pressure aba na me frɛ ene de me suma so o suma ne nkora bi so mo mla no mo ne me kasa because of say me hu akire ni nti o mo suma na me didi o matam me didi so for na tem kyerɛ ne nkora so mo kan kyerɛ no ana opa na kyɛw wa sonda mu ho na mo ma me kopa na kyɛw na mo ma me bu nkutodwe wɔ nanim na me pa na wo so ntia ase ɔno do mpene ama me nware abaiwa no sɛ pa sɛ ɔno aya abaiwa na kama den dia wa no me ba o se wa ya ne kama sɛ on na bɔ na konhoma na so on ne tontade ma na so on ene menim enso abaiwa no so me hunu na yesi so no te ete me wo me ba no me ne wo akwara na ansa na wɔkɔ sa asɔre no enti mudi asɛm ni wie ya wo pa na kyɛw no ene yɛ den me kɔ no ye pie free dan ni mu ayɛ kɔ no no o ka kyerɛ asɔre ma ne sɛ akwara na
second one na me ne onyin sen no yefunu no on say no ani ya time ben no mo kan se ni wi ana se later ya kan se no wi a ye pie free inside no mo kan sa asem no se second born na ehemu na miscarriage by no so fun so on say on say no that means no ho no so on ya baiwa no so akohie mu baabi ama wakachira baiwa ne say so onyinsem bi mu a obemma ni sika akoto aduro aseye funu no sofun se aba ne nyinsem bi wa obemma ni sika ma na akoya abortion o ti sa asem no we abaya ne kachire me nti wakan na ka say no abaya kasa me yire ne kachire me yire ne kachire anti o yire ne kachire wo say osofo ne so nyimbiye wa obema ne sika ma na akoto aduanom na wa ya abortion no do so no ama sofo no kra ka kire ne say me meye no ho ade pa no be hira so pa ade si da on hira sa awale ne so da awa sonda na e wa besim ho no awo sa so de dan no nti obeka sa asem na kire na me ka kire aba ne say sa sofo no ono ye bibi me ko ka sa asem na me hu se me kra na ka kire me say ono na ye bibi ba ba yo ne nka no do no na say sa no no sofo no ehunu aba wan nti no usuro wa hu na ne sesen aje wa kaka nsem akire no se me ba asoro wa sa ba yo no me wo ho o se me nkwa asore nti me wo ho a na o si all night me ko duru ho a sofo no hu na ne buafu na wo mu na nim sofo no oyire no ko all night na se bia wa che na wo ko ho a me ko ho ana se me ne ko all night ni bia hu na ne buafu o ba asore no so a no oyire aba na ne buafu na wo na nim na oyire se sofo gina sondam na wo preacher de no se wo mu na nim se me hu na te se ususu se wo kra no yes maybe ne spiritual father e be ya asore bi wo ho obe all night wo ho de ntama mi hu inside no ne spiritual father be ya asore bi wo ho nti obe ya asore no na spiritual father ne frame no o share me nkom bi nti o share nkom no no ka kire sofo ne say on fa no nti wan ni fan so mi ti so sofo ne twe no say nti anonti wan o hwi anonti wan no wan hwie sofo dan hwi anonti wan no wan hwie no de ne nsa na mitiri hu ano kan se me nko nti ho me betra ase no na mi ho no na mi de mi hunu na mi hu se ndie that means bi ada di da na te se nya de obebre se ne kwa debi